Eya Grora Teacher Mante Nananumu Atrankonya Omo Ena Omode Omonumo Nyam Bete Dumadi Echi Yawo Empaying for Bebre Had Ahaji Kama Guma Aji Sandarana Ana Alaji Makanesa or Kuta and the Kibi Eastern South region. Welcome, Akwaba, Obake. Enuntino, Aya, Vita, Mante, Nanamo, Atrankonya. Mante, Nanamo, Trankonya. Kora Elbow, Kora Elba, Teacher Mante. Nananuma Atrankonya. Nananumu waya for ye. Nananumu waya for Ahindio Fatamo. Obia and sorry Abra Ora Ebe. Obia and Peganimu Madama. Rana Ebano. Nananum Teacher Mante, Amuna Groi Ayo Mudia, Amu Yanda Yabeda, Yan Sodi Yabesade, Amuna Muka Amuyo, and she was oh Nanumu Atrankonya, Teacher Mante. Amuna Cronium Amus. Yes, sir. Yenina, Yadi Yenina. Oh, for the Yasiadu. Na Quonium. Na Ahimfua, Effie, and Tiffy. Eba Anafo, Atoyania Puya. Nana Eba Bejo Makwaba. Me Patobi, I'm sorry. Please stand up. Please stand up. Epacho Munsori Nanabo. Epacho Obi Ansori. Please stand up. Epacho Kruraba. Anuna Kronianedia. Teacher Mante Nananumu Atrankonya. Amuna Kroniamadi. Amepacho wa uti obi asore. Wa uti obi wadama sore. Ahindia fe. Ebibimai yawo eye amamere. Ebibimai yawo amamere ni amania. Ene yeda amamere ni amania ebi. Ewo dwumadi yase. Teacher Manti Krowura. Nana hu ofe pa. Nana no hu ofe pa. Mama ahindie ni amamere aya kono. Machira se kroni ya modia. Fiti Teacher Mante aya krotia ebepem anafo. Nana etinasio. Nana etinase. Nana etinase. Nana etinase. Nana etinase. Nana etinase. All right. Adama Nana no motinase ya yebeti mi atinase. Na edomo a Nana no mu wi a edomo a ebe enso eye kwawu bepon benkum hene Nana tima kisipani otoso miansa ono ene ne nkoso hene Nana Kwaku Mensa Odikai. Nana Kwaku Mensa Odikai. Ono so eye enkoso hene. Edema eye kwawu bepon.
Enkosuo hene edema Nana Benkum hene. Enti Nana Tema Kisipeni otoso miensa eba. Nana Tema Kisipeni otoso miensa eba. Ohene bo. Ohene ba. Nana Benkum hene. Nehukani Nitoto Muto. Aya Nana Kwaku Bepra. Duduana Tafran quotation master. Quotation master. Ono Anna Oya Aya Pau Bepom Benkum hene. Nehukani Nadia Yina. Ahindie Fatamo. Ahindie Fatamo. Ahindie Fatamo. Ahindie Fatamo. Nanano Mumbo. Nanano Moba. Nanano Mumbo. Me pacho. Nanano Moba. No ma peja mumu. Oh. Apart from ya nanano ma himfo wa hano. Nanano Moba. Mum peja mumu. Mum peja mumu. Pacho wa uti obi asore. Wini mama mre. Awon sa mamre. Obi bi awuti obi asore ma nanano mo. Sore ma nanano mo. Eye kwa u bi paun. Hene. Ebacho Chiame Edema Krora Wadama Esrese Eye Kwau Bepon Benkum hene Nana Tima Kisipeni Otosomi Ansa Se Ama Yemukro Ena Jupie Se Madama Pese Onfo Dome Bodom No Nimu Bedi Jumadi Ti se Chiame Wawa Chiame Aya Kwau Bepon Benkum hene Esre Kwan Madama O Aya Nana Mani Esre Kwan Wawa Seni Ebeya Omo Betimi. Alright, Antino Aya Teacher Manti Krora Sa Ekwan da ho Enti Aya Nana Tima Kisipani Awutoso mi ansa Aya Kwau Bepon hene Ose Ekwan wo ho Wo betimi aba Nananumu ede odo ebo domu enam se ene de yesronko nana ba yenso a one eye nana kwaku mensa odikan eye ne nkoso ehene one ne nam ene ne hokafo nana kwaku pepra quotation master ono no di anim eye quotation master ono ena oye kwawu bepon benkum hene hokafo Nana Ahindie F Nana Yamawa Akwaba Nana Yamawo Akwaba Papa Nana Yamawo Akwaba Nana Yamawo Akwaba Papa Yamawo Akwaba Se Woody Wenumu Nambeta Jumedi Echi Enutiana Aya dasronko aya mamre kwan ene afase ekwan ya kire amamre na ya kire se abibiman ya wade eno ti nananu ya no ya wo aya Eastern Regional Police Command Commander DCOP Owusu Bempa enche DCOP Owusu Bempa ebetina Aya Negam Yesai Anso Ewo Arhaji Kama Guma Oye Aya Prosecutor Edema Eastern South Command Ewo Kibi Arhaji Anso Ewaha Yawo Aya Etitrufu Bebre Ewo Efie Hase Yawo a titiri for bebre or Hadia Ruka
Hajia Abedu. Hajia Abedu. Yawa Denmark ambassador. Yawa Denmark Abangasia. All right. Omo aya anamusini a origina muma aya Denmark wo man Ghana mu. Ono enso edina numonyam Madam Garcia. Madam, welcome to Warrior City. Welcome to Warrior City. Yes. When we say welcome in Denmark, how do we say it, Madam? When we say welcome in your home country, Denmark, how do we? Benin. All right, welcome, Madam. Make sure. Yama Nakwaba. Aya Susum Ahofedia. Susum Ahofedia. Susum Ahofedia. Okasini. Ono ene aya ni militant for nenam. Asoja for ntiafo we dia di omo kokon a. Ebeye fe pa. Susum Ahofedia ene ni militant. Susum Ahofedia. One ni militant. Eye asoja for ntiafo. Omo eba betia nananom. Enti yensire kwan fi nanachia me wo. Yensire ekwan bacho twayansa. Me bacho mo ntwan. Se nanachia me wo wa. Nanachia me wadama. Eye Susum Ahofedia. Okasini ewo Kumawu. Ose opese obetia nananom se ekwan wo ho a. Nanachia me na omatimi etia kama edi amayen. Enti sire kwan ewo nananom ho famayen wadama. All right, nana nomo se ekwan ewo ho. Nana nomo ese ekwan ewo ho. Nana nomo se ekwan we nomo ye asojafo ntiafo. Na so ku ansi o man Ghana na ye pa asojafo a. We nomo omoto bomba hwa asembesi. Asempa ena ebesi ewo krom ha. Aye Susum Ahofe echia aye teacher mante nananom atrankonya. Ochia aye teacher mante nananom atrankonya. Enti Susum beko aye kwahu bepon benkum hene. Ono so ma mensira kwan emfi ne chia me ho. Ana chia me ewo ho a wadama. Yesre nana se eye Susum Ahofedia. O twasini pese obechia nana. Ekwan wo wa na wadama. Eye nana chia me se ekwan wo ho. Enti ene de aha ye kire amamre ne amane etitirifuo bebre. Enene omode omanumonyam ebeta dwumadie achi. Etitirifuo bebre. Nananom ahemfo. Ene omo hai. Ye bekire amamre ne amane. Eno ntino dwumadie na ya hyase no. Dwumadie no na ya hyase no. Dwumadie na ya hyase no. Dwumadie na ya hyase no. Dwumadie na ya hyase no. Enti no agro pani ni agro kakra ma me na mentwa me ho. Na mimmisa abrewa se bibi wo wa na madama ye de atoa so. Enti agrofo mu ni agro kakra ma me. Ebra nananom tenasi. Agrofo no mu ni agro emfa emma me. Agrofo no mu ni agro emfa ma me. Eba agrofo mu ni agro. Agrofo no mu ni agro. Eba cho
Amana Sihene, Amana Sihene, and Abbey. Amana Sihene, and Abbey. Ejimi Bacho said Nana Abba as a set a sode na Yamfa Nidie Emma the Nidie Efatano or Saberima a Tobia Fuma as a penny also Mianu and also Abatai Dumadi Echi Ebra and Crow. Aya Tikamante Nananomo Atrankonya Atena Akonyomi Ebacho Edino Aye or Saberima a tuba phone as a penny or so mienu Natasa Sanana Edia Kodia a Dono a bafum Edino and now Adama when you say Asene Sanananumu Edia Konasa or Saberima a tuba phone as a penny Edianima a Tono a bafum. And don't you know, an animal and so our fear. Animal at the Manumonium, Eba Betai, Dumediano, Echi, Anti, Anne, what? Amania, any a can abakwa some ewo, Aya Warrior City. The Shadumedia na, Aya. Yadi Enina Teacher Mante and Kwaswahine Aya Nana Esiedu Ofori and Aya Enfiemi and Sapape Ayadenetina Akonyaso Sir Teacher Mante Kwaswahine Na Ena Ensuya Enfiemi and Safasha Yeti a warrior city. So who a crow for fair ya. And ya a cry at the air and fear do ana and fear or and supper and ma a cry chap nananomo at Ankona or my say. I know what dama. Obia empe baby entena emfamayan ebra nananomo atena si yakan asa aya amanase hene osaberima otu obefum asarepani otosu mienu ononso no yabegene awawawa na yede aberima Abatina Nagam Anti Anadia I him Fubebre Anna Eba Efia Hay and then I him Fubebre and Ba Efia Hay and Untino and Untino Amana Sihene or Sabarima Etiobafum Asaripani or Tosumiano Nana Ena Abbey Nana Ena Abbey Nana Ena Abbey and Untino Ahanye Dinkakra.
Eastern Regional Police Command DCOP Owusu Bempa Oba Apie Mantam ha Aposifo nyina sahene Oda Aposifo ano DCOP Owusu Bempa Aposifo Omo Apie Mantam ha Mo pania Oda Omano Ono ena bai Oba betia na nanomo owia na watena nedwam no so de nanumonyam atai dwumadie no echi eno ntino the Eastern Regional Police Commander DCOP Owusu Bempa na na tia me wo hode a wadama area aposifo nyina ewe Apie Mantam Penny Odoma no say yensire kwan wo nana ho na ombechia enti se wadama mama hu alright nana no say ekwan eda ho DCOP Owusu Bempa Eastern Regional Police Commander DCOP Owusu Bempa Eastern Regional Police Commander ono na echia yo ono ana echia nananomo the DCOP Police Commander for Eastern Region DCOP Owusu Bempa ono ya Regional Commander we Apie Mantam hase eno ntino ye beko ayakwawu be pombenkum hene wo na ya sere kwan afini chia me ho se ye betimi achia nana na chia me wo ho awadama aye police commander wo Apie Mantam pese wo sere kwan na obechia aye nana kwawu benkum hene aye kwawu be pombenkum hene se kwan wo ho de awadama nana se ekwan ewo ho enti the Eastern Regional Police Commander, DCOP Owusu Bempa, ono ena HA, and Tiana the Apostle for Ewo Ahase. And you in the dear Chino, Oba or Ahofedia. Wami Yamaquaba, Yamaquaba, Yamabadi, Ayofufu, and upon change Aduma next weekend. All right. And I'm going to say, and I got and I'm going to say, Baba. I was here, Antino, and Pennyforno Bar Neba, and Pennyforno Bar Neba. Mika will say, hey, Warrior City, Teacher Mante, now, Progra, and so, Ewaha. Teacher Mantin and Anoma Tramponia. Amuna Omuti, Edemu, Egi, Entia. But I grow you there, Yakum, Nana, a better ha. Adama Miliana, Java, na wake a crown of Naja, Messica crown so. And I made us a piao. All right. And which I grow for India Grona, Mesha, the Edio. I grow for no. Madam Mundi Agro. Agro for no Mundi Agro, my or Mundi. My I brought wire. Regional Commander Albano on ACP William Watten. ACP, Madama, Yamawakwa Wadaba Warrior City. In fact, Mr. Osu and Paddy, or you need pass, Ebra, all by a region, Yogotiano. Now, in fact, what we are, Mr. Osu and Paddy, I say, Yabakoswa, so anyway, this I was bringing police officer. We shall know two for na or can't on your group on some the Chihuahua. Nature said, who will show Yesua? Yesuna,
Because who did Bonia? Over two for who feel Hoba, over Yenshira. This is who vampire that say, Yamishira say, Uduanumunam, a better Jumedi, Echi. And Untino, I grow for no Munia grow, Munia grow, a better wire home. No. Why I hope Eddie Ayanana Gro Mundiagro.
etuo bɛfom asarepani a ɔtɔ so mmienu ɔyɛ special guest of honor nana de n'anumonyam abɛta dwumadie yi akyi na sɛ na yɛnim no Dora enso atena se dada ena enipa eba Warrior City no amodo so papa enumonyamfo etitiriw abrempɔn ɛde ɔmo enumonyam ɛta dwumadie no akyi ɛno nti no ɛnpɔm ɛna Mante police penia odomano eba bechia nananomo enuntini police peni order teacher Mante aposifo ano se nana chiame ewo pa ayesu district commander oba bechia eye nananomo Ayensuano district commander Obabechia nananomo Obabechia nananomo Eye Ayensuano aposifo nyina Enya mano Aya Pani Pa Aqua Apo Abeta dwumadie yi akyi Menuse ade sonkopa ne eye eda sonkopa na ene wati eye our special guest tina se na yeti wa hye dwumadie no
ehene osa berima etuo befum asare pani a otosu mienu eba ono manasi kro eye nedia krora edi nanumonyam eba beta dwumedie no echi enunti ne ebra nana ebai me pato bia ensade wadama oyo hene asade me pato wadama wonya ohene asade ebra nana ebai obia ensade wonya ohene a sorry o sade wonya ohene asade ohene a oma odia God always sees us. Obia and sorry. Aya Osa Berima Etuoba Fum Asare Penny Autosum Yenu Amate Grota Ohene Abo Ohene Abba Ohene Abo Ebacho Wadama Nana is coming here. Aya Osa Berima Etuoba Fum Asare Penny Autosum Yenu Sayako Akunia Nasa Nana Edi Animua Aya de Etuo Abafum Ono Ansu Ana Oya Penny Aoda Asare Abusyoku Nano Nana Yamawakwa Banana Ebo Amana se hene Anona Amana se Ayanedia Osa Berima Etuo Befum Asare Penny Nanabo Nanabo Ahinibo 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 Osa Berima Etuo Befum Asare Penny Otosumienu Amana se hene Ahinibo Nanabo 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 Ahinibo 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 Atrankonya Ahini Abo Osa Berima Etuo Befum Asare Penny Otosu Mienu Amana se hene Ohini Ejio Ohini Ejia Ohini Fatawo Ohini Ejio Nana Yamawo Akwaba Osa Berima Etuo Befum Asare Penny Otosu Mienu Nana no mo de odo bodo mu Nana no mu chia
Osabelima no. Ane Osabelima. Obelima won sin so man san no ham. Miura wadawro ma me modi wiye. Empanyi si ahenche no ehye na yemfa nhyɛ wadawro ma. Unye dua de nanso yɛde ututu dua ho de a wadawro ma. Na wo ya kyenkyen a wo hyɛ abemu. Ne eba wi wo kwambere mu. Ne mpempem ne apem. Eba owe no momen. Okukudurufo yi. Onimunyamfo. Ahofafo a wodaduduo mu. Miwura, wo ne waden dan. Waye kokuru, aye kakra. Sani esibre esisie so. Wo bema mu. Wo bema song. Wo bema nyado. Metu me boase awia yi mu. Na mafrafro maako. Sani nyankonton efrefrenso anopahema. Metu me boase na mafrafro maako. Sani nyankonton di mensem anopahema ewo wiem no. Wonim namfo a odadudu mu yi. Ya na dodo ani sadioso nsakrache o. Nanso ese fataw. Empipi ma ho afafo ne ho. Odasani ni ubompu ni mpu a ediye no. Na no do ani ubompu ni mpu kura wonya nkwa no. Wamfa na ho groso. Terese ojataburu wa bi ena ne ba no. Enu ti na wo ba ne adi mpinti ne atumpa jeje wo tata no. Ne adi atudo ne akorabo. Ehire wo no. Umunya ha o miura. Umu ha kiama so dadada. Umu odu. Wote se obotan a wosi pomfinfini. No po atooti du so atrentwe na yin mu nka wo eyewoa. Oja frete. Oja damfantum. Oja tabruwa. Oyi okankane a odakwa ye brentuo mu. Na wonyini da no osebon. Owanfo yi. Owanfo no. Ata wusi paso a wutwa ho frete. Na yin mu nka wo ene wo. Wo bema mu. Wo bema nyado. Diablo juma wo ban sende o tikuma kwaduo yi. Ehu o ene o so abribrade a pimpim ne apem beto. Mi wura mi modi wie o. Mi modi wie. Nesa mi bawdi nso a na pimpim ne apem ato nka. Na yo odidi mamman se bidie no. Ane sansa wonya kamoa. Anchen sisi anchampre. Ancha mo bi ntu bi nya bi ene wo. Sesa wo de wo cha wo mpini mo bi ntu mi nya bi. Na wo chen so wo nsisi. Na de no kreda no wo de to. Papa, on kwaso. Miura on kwaso o. On kwaso. Eduru bra bi se ya me ma o metre so na di wo yene. Sanse obi nya wan ko pe. Wada sani bi ti se wan ko pe. No obi ti se wan ko pe. Wato de pa bi na ne ba no. Oso ni asase ni mo. Anu nti di wo yene. Me da se nya do.
Madama Obia and Sade Ebra Nana Okuji Amai Apeja Ofori Autosu Enum Oni Barima Ofori Asante Eye Atima Dadiantamu Hini Eni Aduajiri Hini Amubo Amuba Amubo Amu Bechia and now Amudu Amanumanyam Ababata Jumadi Achi Nana Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum One Barima Ofori Asante Atim Adadiantamu Hini Ene Aduajiri Hini Amu di Amanumanyam Ababata Jumadi no Achi Enti nananumu abo Otiachia Nananumu ebetiachia Nananumu ebetiachia Nananumu ebetiachia Ahinibo Ohini Aba Nana Okuji Amai Ono Enawaku Aji Amai Nana Aba Nana Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum Nana Aba Nana Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum Oni Barima Ofori Asante Achem Adadiantemu Hini Nana Bo Ebra Nana Bay Nana Esra Eyachami Kwai Nana Echia Se ekwan wo hode a ede na nananumu echiachia nananumu echiachia nananumu echiachia nana Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum One ni dom na ebei One Barima Ofori Asante Achima Dadiantemu Hini Ene Aduajiri Hini Okuji Amai Echio Okuji Amai Echia Nana Echiachio Nana Echiachia Nana Echiachia Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum Nana na wakwaji omai Nana yabasumu Nana wonkwasu Nana echiachio Nana echiachio Nana echiachia Nana kuradom Enunti na yefan wakuji amai Nana akwaji omai Oni aya Barima Ofori Asante Achima Dadiantemu Hini Otiachio Nananumu Tiachio Nananumu Etiachia Nananumu Etiachia Nananumu Etiachio Nana Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum Nana Akwaji Amai Ampa Nana Ekra ni dom dada Nana Ekra ni dom dada Nana Ekra ni dom dada Crowdo Nana niye Nana Okuji Amai Apeja Ofori Otosu Enum Nana wonkwaso Nana wonkwaso Asasiura
asase wura kurowura niye nana okoji amanya pejo fori otosu enum kurowura niye nana okoji amanya peja ofori otosu enum okurane dom nana ako aji omai enuntino ahini ofatano kurowura nkasaniye nana okoji amai ofori otosu enum nana namo onam nana namo onam Krora nana namo Krora nana okoji amai apeja ofori otosu enum Krora ngasaniye onamo ahini ofa Krora ngasaniye Bama ngasaniye Krora ba nana yora yabasumu okeri ampo nyankopon shirao sa ana wodi wanum onyam abatai aya jumadi echi nana ya dasio nana okuji amai ofori otosu enum Krora nie okay nana ofori apeja ni okoji aman okokudurufo una obawura kwa ye brentoma na atwe ne abede ade wonsa gu otie wabere pankatachi a wosum fide wapuma woyi atwe ne abede na obawura kwa ye brentom musuma fide so oyi mpata odi ni honam se me frefre wanyado me frewa eson me frewa ewisi nana piao
Mesra empai sa Madama Nananomo Yesra sa Barima Amuaku Daku Achampem Hene Oba Betia Eye Nananomo Ane empai a Moikesia Ewaha Yesra Nana Madama my few minutes Ebra Aya teacher mante nananoma trankonya Emma aya yewura nana okoje amai apeja ofo Otima, wa ukra Otima you can if you all. Wa ukra Otima no Adama you can no if you all. Where they are Yasiramo, Mama Yakai, ya original skinny, the ukra idea, also for giving himself. Also for why are they? Why are they? Pa Mama Makai Jesse Amani Hunu, Jesse Amani Hunu. Jesse Amani Hunu. All right. Barima Amwakodako soon at Yampem Hene. Nana Eba Betia. Nana. Okay. Nana Macho Munkain Kakramain.
All right. Santia Ebe Eye Berima Amuakodako Suhu Achiampem Hene Nana Senana Chiami Wawa Wadama Eye Berima Amuakodako and then dom Esre Pine na Oma Bechia Eye Nananomo Sequine Hodia Edia Berima Amuakodako Suhu Achiampem Hene H.O. Ohini Echia Ohini Echio Ohini Echio Ohini Echia Berima Amuakodako Suha Champem Hini Nana Yamawakwaba Yamau Akwaba Papa Pasa with the Wenumonyam Ebetai Dumedi Echi Ohini Yamawakwa Papa Suhu Achiampem Hene Berima Amuakodako Ahene Yamawakwaba Ebacho F-150 no F-150 wa ukra F-150 no wadama Yes now sir Koyifi wa Wesikwan Koyifi wa Wesikwan Koyi Fiwa Wesikwan WT 661 F-150 Mepacho Wadama Wesikwan Wadama Wesikwan Wadama Wesikwan Ahimfuni bi eba wa ukra F-150 no Wadama Wesikwan Wesikwan Yasha Jumedi na say Mebacho Dama Bafu Asante Krum Hene Latesana Hene Ene Nana Jase Hene Echia Asasiura Eura Okoji Amai Apejo Forio Tosu Enum Ebacho Eye Pastor Michael Waha Badama Pastor Michael Betu Jumediano Fasho Kedi Ampo Nyankopon Ansa Pastor Michael Waha Wadama All right. Berima Okata Amwa Otosumienu Yakoko Hene
Obetia asasiura okoji amai apeja ofori otosu enum barima okata amwa otosu mienu ya koko hene Ochia all right. Adama warrior pillars, you know. Papa Hiamo. Papa Hiamo. Yes, sir, you made the I say. Yes, sir, you made the no, I say. And Pastor Michael to a Median Pastor Kedi and Ponyango Ponsayanko. Hallelujah. Hallelujah. Nana no penny for my shamu, Elidium, yet to Jumedi, Eliashe, Onyanko Ponsa. If I say a bomb pie, you need my bomb pie. I don't for the mobile wager and a Sadon Shri Omaya that was sick. One pension, I rather Odi Uma Abidri, and at the fair I rather wire Eddie Amayan, Sabri. Only a Shassani a young coupon. It's a Tujumadi, the show and Sasa Babadi and Nimukain. Yes, Sasa Ubedi and Nimukain, or maybe via Aya Asunjena Vivia Fefe. Bibia kwa ye pa ebeka se wonya nkopon na waye erade Judy se erade Jumadi children bibia be kwa kodufi asuntwe ama bibia aye wano aye udinu enhira yeda wase na wie so baba bedi anim kan ma bibia wie peye na yedi nkunimdi na anum nya hye na ama ewo Yesu dem amen. All right. Abusia yetoa Jumadi ne so na Jumadi yeto yensa edefre nananomo ene enumonyamfo binomo yeseya obia etimi aba asasiwra atena sidie esese ohu enipa Dwumadie omo wa ase madama me ena midi Dwumadie ho chia me ye frame na na edu danso me ye warrior city ba asasiwra atena sidie madama nananomo emfe maso na afe yenda nananomo ene enu, 'Onyamfo mo ha edi enkyere eye asasiwra. Asasiwra atena sidie madama nananomo emfe maso na afe yenda nananomo ene enu, 'Onyamfo mo ha edi enkyere eye asasiwra. Asasiwra atena sidie madama nananomo emfe maso na afe yenda nananomo ene enu, 'Onyamfo mo ha edi enkyere eye asasiwra.
Ebra dwumadie no yɛde to aso no yɛsrɛ sɛ yɛbɔ edina na wabɔ nsɛm ɛde ama yɛn mo a mowɔ akyi wɔ no yɛsrɛ sɛ yɛwɔ ɛyɛ asase wura yɛadeɛ nyinaa Nana Oko Ji Amai Apeja Ofori a Otosu Enum Yamonsema Yeura Asasiura Yadase Papa Asasiura Yadase Yewo Osahene Bafo Ansa Otosu Miensa Equiapem Pronti Hene Nana Osi Yadase Papa Yawo Nana Yadoma Aya Kwawu Kronti Hima Nana Onso Yada se Yawo Berima Ofori Asante Achim Adadiantem Hene Ono na Udu ni Kromuwa Yadi pavement Ejiwo Akwaba Nana Yada se Papa Nana Abwejuma Yawo Aya Osahini Owusu Into Enum Kronti Hene Yawo Nana Opoku Fre Eyisi Ofei Autoso Odikain Teacher Mante Kronti Hene Nana Yeda Sepa Yawo Nana Ajimai Abiam Danso English Amman from Enkosuo Hene Yawo Nana Equia Dokua Su Enkwasuo Hima Yawo Eye Nana Kwesi Eyisi Teacher Mante Adonte Hene Nana Yamawakuaba Yawo Nana Bafo Odoi Frimpong Teacher Mante Chidom Hene Nana Usu Yamawakuaba Yawo Nana Tima Kisipeni Autosu Miensa Kwawu Bepong Benkum Hene One Nana Kwaku Mensa Nenkwasu Hene Odikai Yawo Aya Nana Kwaku Pepra Duduana Tafran Quotation Master Nana Yamawakwaba Yawo Barima Okata Amwa Autosumienu Yakoko Hene Yawo Nana Oredua Esiedu Opoku Teacher Mante Kronti Hima Yawo Nana Dede Kenny Sujuro Batome Hunubana Badama de Acheme Aye Tabora Chantain Okwe Mine Yawo Osaberima Etuo Bafum Asarepeni A Otosu Mienu Amanase Hene Yawo Nana Wamena Ansa A Odikai and Sawomu Hene Yawo Nana Bequin Dankwa Tufu Hene Edusu Equiapem Yawo Bafu Ohene Jama Achewuronchi Hene Yawo Nana Gwantua Hene Teacher Mante Yawo Nana Rempem Hene Po Krom Yawo Berima Nana Edu Kwako and Sawoma Duajiri Hene Yawo Saliki Alasa Taifa Bokina Emrante Hene Yawo Nikwe Dromo O Tosumienu Yawo Ano Hene Manche Yawo Klona Manche Yawo Saki Salifu Ibrahim Basi Di A Odikai Yawo Ano Hama Kloma Songo Chief Asafoche Koulu Yawo Eye Saki Abdullah Fatau Yawo Asafu Onupa Yawo Eye Nana Adwa Akusika Owusu Diodu Odikai
Ebacho, Oka, yeah. WT 66125. All right. Ebusia, and some running anyway. And some running here. And some running anyway. The great warrior prophet Gideon of Oria Siedu. I'm running here. I'm running anyway. I'm running here. Now, Bo, now, Banono, Nana Ofori Asiedu, now, Ba, when you mean for that do now, Ba, and was so any Bemanu no, now, Ba. I want for that do moy. If you go tell them what you fear more, and I said, you know, Ba, when you mean for, they are in Pintinia to Pine. It's anything I say. Near there to do any crab what is in a tata. Son, so are you watching the tata for? Oh no. What did the mamma say? Be the no. I said, do Bama. What do you mean for? Bama sees your man, son, or ham, one no. To Dago Bama no. What Jaffadum? What that done fantam from? Anne. What Jaffadum Bama no. What you bring? Do I take it out here? And the carrier woman swore. I was so in a band, man. Why you doing it? Why you doing it? What did the man say? Video no. Now, for real, say do Bama no. Do one year, man, I need us one no. Annie, what's then some man some pem near pem so one. One on one bit at the bread bones, your goose on your friend of bones to put here. I want one. And was so in a Bama no now bow. I was so in a Bama no now about. Nana Esia do Bama no. And was so in no. Now a bow. A Bama in Minam for no. Me without the photo Wakuno, Sabia Sonia Quaquanias, Debbie. Piniso Quantum Credus in Damia Fahusa for the drug command once a dia. Miura and an Essa Fatao. Do one need us so? I chant to be no. I chant Sisi. I chant Primo be Fabi Nabi. I don't know. And I'm Quaswain no. I see a do Bama no. Nano for no. When you mean for that, do a move. I hear Baba, Baba, Nasu the old money for the do. And when you am to one bread, whatever do you know? Whatever do you know? The body man, yes, I could come so I had done to ma. Anne, Sanso the demand pim near Pim Nabidi. I'm an amani that's one you owe. I don't want need them, you need that's one. Anne, what Bememo? What Bemen song? What Bemen Yado? What does I need in one some salt to the Kuno? Nepiana no so when Yansam. Nano for yes, you do whatever you more. So does I need you, dear Susmasum, so whatever my song. Who some Ramosu Madiano? Sanso Hindia Fritte. Who still fritted to Wadumakuma? Who ran quite the fritted Yatia Pimpamaka and your friend in Sasawa? Amam Pimpam near Pimania Biafra, a Yawa. Who ran no Pambo when you with double more Cabo Sieno. One and one trade young painter for bedroom down from Panya at the Tim Pampanswa. One and is Sutadia or Dam and a man, woman, a man, son in Numinanko. Who ran no? I hear me frafro. And now for real, see do Bama never know. The dear today near Crabwo. At the dinner tata on Ebano. Yadim Pintinia to punch Senate on Ebano. Wabataya was a pool, Fifi, no pass what he did is what entry. Now he him can one no. Nana or for real, as you do Bama no. And Quasway in Papa B. Mura. When I want in dancing, yes, you do Bama no. Anne as a fatao. We didn't fatawa kunuo be ranya kwakwaniase. Obinya wankuope. Obitisa wankuope. And it's doing it. Sansa de woka ne atie. De woka nso na wamuo. Na de obaye no na mansa ne pempem so agidie. Eno ti ati watum so da mu bafua.
dodo a woda apem o ane wo hyerɛn sɛnea ɔsrane tuatua wie mu o wo hyerɛ wɔ amama mu o yɛbɔ din ayame yɛbɔ din yɛnya nkwa yɛbɔ din yɛnya nidaasoɔ ane ɛnkɔsoɔ hene bɛrima no na mefrɛfrɛ sɛ de nyankutɔ frɛfrɛ sɛ anɔpa yima no wɔno a wɔbɛrima nimnyamfo a wɔsi ntam ɔtentam wɔ na wɔsi ntantam ma owuo ne asɛm ado fi na mene yɛguo wɔno na mefrɛ no no deɛ yɛde ne di dɔm anim ɛkɔpa adeɛ yɛnya bie wɔno no ane wɔn de ɔyɛ sisifoɔ na wɔkya wɔhwɛ sɛ bɛso mpempem ne apem so ɛnyanka ne nwisia nyina ni daa soɔ ni woo wɔn ti wo gyina na wɔn amɛn wɔn ti wo gyina na wɔn akoma ato wɔn yam wɔka akoma ato yam no na n'asi adu bɛrima no wɔbere pa katakyie no wɔdɛfoɔ di wo hene o wɔdɛfoɔ di wo hene ane wɔnim nyamfo a wɔda dodoɔ mu o wɔnyina kokorokɔ a wosi kwa yɛ bere to ma bɔ dantamfantamfra bɔ mframa pempem fa apem ne apem hɔ ɛne wo a obi nim ne onim na obi ne wɔkyi wɔ bɛrima mu wɔ bɛrima nyado wɔ wɔkyekyɛ mu nsuwɔ nsuwa ketenkete de atoto ahyeɛ wɔ amanaman mu o sɛnea okuani de ahyeɛ atoto n'afu a wɔwia mu o ɛne wo wɔsi mpiri mu wura ntankwabra piesie ne wo wɔ bɛrima mu wɔ bɛrima sɔn mebɔ mmara ne anim akyerɛkyerɛ mu ama mpempem ne apem nyinaa hu sɛnea woteɛ sɛ wo deɛ wonya yɔ na daabi da na wonya nso a wonka nhyɛ wobia wo nsɛm amansa nya bi aseɛ de bɛrima no ɛhyɛ n'anum mu mpa wɔkyɛ ma mpempem ne apem de bi mesesa seɛ do nso no first lady na atwa mu o wɔbɛn nimnyamfoɔ no ɔba akɔnnɔfoɔ no ane ɔno na atia no na aseɛ de bɛrima na mefrɛfrɛ no sɛ de gyakutɔ frɛfrɛ nso anɔpa hema wɔte aburo te abereyɛ bɛrima no wɔkokodurifoɔ de ne nsa si ne bu wɔ amanaman mu kase wɔno no wɔno wɔkasa yɛ se wɔnkasa me se san sɛ ɔyɛ onimdefo na ɔno ɔdaafoɔ na onim deɛ ɔka nso na asie de bɛrima no ofoli amanfo no obɔwura kɔyɛ berɛnto ma okum torɔma obɛdi akyɛma mpempem ne apem de me ɔno na mebɔ ne mmara ne frɛfrɛ no agya nyame ahyira no wɔdidi bɛnyanka ne yɛwisie nya bidie ɔno na mefrɛfrɛ no yo yɛdi aborɔ no ma wɔbɔ nhyirane mpo ne wɔtikum akɔdua yi ɛne yɛmi wura wo so abiribiradeɛ ɛbɛyɛ hu o asie du ofori bɛrima no wɔsi adeɛ yɛ no wode woyɛ kwantimpo mu nsa nso na wohye dɔm wohye mpempem hyia mansan kyerɛ sɛ wodeɛ wonya yiyimu o wonim ayigwani nim frɛfrɛni nim asantini kyerɛ sɛ duru sɛ wokyɛ hyɛma ne so mpempem ne apem nyinaa so ane wogya fadum o wogya dantamfantamfram wo a wote bɔɔdeɛ bɛtom de to gyaframa mu o na wohwɛ na wokusa frɛ ne bɔɔdedwo na wokyɛma mpempem ne apem de me ane wɔ bɛrima nyado wɔ bɛrima sɔn yaa na bi mu sɛ yɛ sɛntankrakyie da nso daabi ɛyɛ kɛntankrakyie ɛsiane sɛ na asie du bɛrima deɛ wɔyɛ sika nufanu n'anim twa n'akyiri twa ɛnti ɔyɛ kɛntankrakyie akyeakyeakye wurɛtɔmkwabra piesie no antoamfo mbɔfo panyine no sunsum mu nyinaa so difoɔ no na asie du bɛrima no wone ne bɔ mpu ne mpu adi ayɛ wuo na de wɔde ne bɔ mpu ne mpu kora wɔnya nkwa no wɔamfa no ahokoro so san so ɔgyafa dum bi na di n'anim san so ɔbirimpo bi na de ne yɛ adwuma wɔno ne ɔfiti kɔɔti aba na abɔfoɔ mpempem ne apem ɛtwa ne ho ahyia na ɛde ɔgyafa dum agye ne taataa na asie du bɛrima no owi ntadeɛ akyerɛ a wɔani sa amanaman nyinaa mu ane wɔyɛ okukudirifoɔ no wɔyɛ ɔse adeɛ yɛ no ane wɔse a wɔyɔ nti wɔyɛ ɔse adeɛ yɛ na asie du bɛrima na ofori asie du na mefrɛfrɛ no sɛdeɛ nyakutɔ frɛfrɛ sɛ anɔpa hema miwura wɔ bɛrima mu o wɔ bɛrima sɔn wɔ bɛrima nyado ahenni bɛkɔ ahenni bɛba w'ahenni ati mu hɔ daa nnipa nyinaa bɛbɔ mmerewa ne nkɔkora miwura wadaworomɛsɔ no ayɛ aberante o awiaberɛ yi mu so obi sɛ wɔ ntakra sene wɔ wadaworomɛsɔ na yɛ ntakra hunu na yɛ ntakra ɛni nyinasoɔ na asie du bɛrima no wɔkatakyie no wɔberempɔ no wɔde ne ho no de ɔde ne nsa si ne bo ka sɛ me ne deɛ me ne wɔ no ɛmpimpim ma ho afafoɔ no na asie du bɛrima na ɛba no wɔsisi tutu taatae wɔ no wɔberempɔ katakyie bi na ne ba no wɔde hyie bi na ne ba no ɛmpimpim ma ho afafoɔ wɔdɛfoɔ no na nankɔsoɔ hene wɔ no ane
wo simpiri mu wurantam kwabra piesie no no wo munukum sachi arara ntuma no no de wo sesa hyebere ne na de wo fam obroni ba mu no mani di ye wono no na sie du be ma no no enkoso hire wo be ma mu o wona wo te krawia ne brawia nwoma so ane ancham pere ancham tisi antantu bi anya bi wono no na sie du be ma na me frefre no makuma ku se ne nyakunto di mensema no pahima wo wiem no no woni unyam fata wa kunu o wakukuduru foi woni munyam foi achantu bi acham pransisie woni wo real prophet ane ayo noa wakode ya wotuna mama mu o wote fa konso na ni huna manama nyina wono no mi wura di wo hene obi nya wanko opo wada saniti sai wanko ope obi nya sani awaye yanko opo enu ntini frani mosem bebrebe na nhyade achiudi yenim so hini afro trade apa tutu dampa wa manama mu no ono na hyira wo wote nyinu mo wadafu the warrior prophet I na sie du be ma no wofre wo katachie no empimpimu adanso danso awodam pimpim ne apimu ane wona afiti ko tie ba na ho agi afiafie mu o eti edi ho adanse wo afie mu ne amama so wo ye sutade ampa na wo de da manama mu me ansa wo nom na asie du be ma na di nsu atoto ahye wo manama mu o sani wo twede ampa dam pampan ya de asu achecha manama mu no ane ni wura no twede ampa ya wo twede na wo mpan tweda no wono no ya poso be ma no wono no ba wura puma wo yi atwe ne abede achama pimpim ne apim di me no ayo noa afoli asiedu nyankopon ne kwa na timi yedi obi nya bi da ane wo mansio to woni bremu wo ma owia hre woni bremu no wo de osrane atuatu awiam maako sani oda sani adofo no de ahyehye atoto na afu a wo yemu no wo ba ma mu o asiedu brem pankata tie o foli amanfo ba me ati aboso di kunimo amanama mani da so no the warrior prophet no emnane ni abodini fataw ane adoma kumasem e fataw wahini e fataw ti ba bia adoma hya no ho ne beba menane man pempem ni apma hu ni atsu atum se wo jafadum bi ena ne badon wo brimpon bi ena ne badon okufu jankantum wano ofitiko tie ba no jataburu wani dede ene ntiatiamu edi nanim na hye du be ma no ono obema son ono obema nyado bia bia menama hya no ho ne beton no